Assemblyman. Dobia, they are the Fuya. Katabu Bakana was saying, Katabu said, they are the Fuguadu. They are some to be a heavy man. Mother was in Swabet, Sassing, What
So bet you was young. Also, banana papa was something a man chair was the more never. Sir, what do you have? Bakubi ba mo ya ti. And you was happening on the akota yanyina bibia free once. Ai munjira mwana ya jena prako. Ana yankwa na. Sikachofo mama monsanya hamade. Ayankwa ba akota agofoma wedi ya sramwa. Sram. Somebody no go say bano. Na mi bi bebe a me so me bisa ma me wofa. Agensia ene na natimanta mo ata ama me ene ne nanfofo e ba ye nyina yes awji
na yere ono so anyom tuni tse nti agency atama me ene me mantem ho fo nyina nwuma eba yi abusua panyin abusa yen so hia ma odom tin sa body ni sia eye me area girls ene agency ehia mo $50 Ghana cedis of a back a triple iron. But when so I told my man, then Kabusian Papa Ekasubi. JT, Nana Kusi, Watum, and the Busas Arjumay. I was
akɔnɔ no akɔsɔ nipa wu anu kani sanku ni mu anu anu nipa wu anu ewu afaye yɛbɛso baabi a wɔbi awu wate afia no ahyia mesɛ samanfoɔ bɛgye nsa no wae yɛayɛ de wo nsa afia boma so ɛgye wo nsa abɛno mankwa wo nsaneɛ ɔsɔyima wo nsaneɛ wɔamankwa gye saneɛ wɔamankwa wo nsaneɛ na kobɔku yɛfɔyɛgye wo so wo nsaneɛ na bɛkɔda me ma so bosia so mpanimfoɔ wae mpanimfoɔ bi gu hɔ na mefa wo nsa fɔma wate wadi panyini wo nsaneɛ wadi kuma wo nsaneɛ afia mmoa wo nsaneɛ daadadwe wo nsaneɛ mabie ɛdɛ na bi ne mɔkyerɛ hɔ mabie ɛna meka bo wo mabie ɛsɛ mabie Afana kurano owo be fami ai afodi di mami bide no owo de ne kurano saje owo be fami kwai ametiwiase me pade ai metiwiase me pade ba tinya duku aba me duku I study and another body patrapakotine. Study and another Cassanie. Nana saw by other man for 5 cities. Also, so Nato Braco see catch him. I was saying in any eye. The Fanta Canasubi. No study and another body patrapakotine. Nana Cassanie, Nana Piao. Yeah, really about it. We are the idea of standing on the channel. Legend I have the mama I said to. I said to swallow by 50 Ghana cities. Since I still saw now for the piano any now. No, then I back to watch you make a plan. I just say, Nana Prende. I'm a John Bonsu, Papa. You want to see about 100 Ghana cities. I beg you to a now company in front of them for that. You're a gentle, I guess. I will see the money and I say, Yame Oxramo. Tuma, obey. Mammy. Yes, some of my will be cabin for us this year. I beg your pardon. That's what I said. It has a month.